wa chenchina srena no wa mrani trim. Kaso ni panye ntuno ni basro no. Fire boy, udibe yo ni paye no. Fire boy, say no ni pani ayo. Fire boy, udibe yo ni paye no. Fire boy, Agya Bofoɔ. Fire boy, udibe yo ni paye no. Fire boy, Abua wa wanka wonyosa. Fire boy, Abua se wanka wonyosa. Fire boy, Abua jataka wanyose. Fire boy, Udibe yo ni paye no. Fire boy. Abua wa wanka wonyosa. Fire boy, Abua se wanka wonyosa. Fire boy, Abua jataka wanyose. Fire boy, Udibe yo ni paye no. Fire boy. Ene Agya Bofoɔ ni aye. Agya Bofoɔ sene timo sunipa. Fire boy, Agya Bofoɔ wanka idebie. Fire boy, Udibe yo ni paye no. Fire boy. Na me nua we woni ho wo pie woni ho ene me trase entrase fa konwa to me so woni ho oh me trase na ma twɛn no fama me wonim ni a oba meka chen so bepe adwafra na nse woni ye wo me so no enwonwo adai mo ni ye na ma me so me ni ya yesa ne ye na mo ne papa no ye no ena ma me so na yesa me si woni ho amachi nante boni be na me ne nam woni ho nya wo beka wontini nka kire me nti wo de ekọ oba meka kire ne se wo bepe no so ono beba no aba nti wo de ekọ akire na kese fie ha mami si habi ene me nka sense ya me se papa ni a wo bepe no oni ho me nya ayonko ne me bona no yonko no odi ya waka amate meko why meko oba asemba ha adwafra Aliasa. Oba mfule ko pepe bia besi dia so amaye. Mama mi tia mia. Ata. Aliasa. Mama mi posa. So what do you say? What you think you should know sisi? Mami. Ni dia ni. Ade na mi we. Ha! Ade na si. Mami Fatuma kata mi. Mami Fatuma promise. Ha! Me ko ti ni ndu na me fa sa mo wa. Mami mi baby. Ayi me ban ya mu mo ho. Mami enu na mo hopo. o mantafo Mami enu na hopo gidi me se me kopa bibia be se ja so ma yedi. Me bedu ankwale mo hopo gidi na mangomfo. Me wudi ya me yempo me wudi. Omo we jai su na kasa tire me. Omo me fia. Jai su yanko. Jai su na mo wa su no mo wa. Jai su.
Say come ade. Say be made. Ago. Amache. Asawa. Mache wa nsuo kra na egugu mi enko na de ma me no. Mi say me no say. Agro ni denti kra no fi eno ma adwo ara no. Mi say me kra na obo. Patata. Ma me fa. O kore. O ma fa na ni no. Pacha. Eja. Wonko be bia. Wonko be bia. Eye. Emre dane. Kane no na be fa na ne kono a. Pe na nso ohia na mo kono a. Enne de enye adwuma. Wonko nne enko kina. Me ma no nko. Adwo. Me se me ma no nko. Me o wasama. Minim pa minim. Emre dane. Emre na wonya. Enya na mwe adwo. Na de asimesi. Na de ayi amache wada fom se tim. Na nkokọ na ye wo no. Eye me. Munya ya ma waka bi me ye me hwe ukom mankawe mesio onko ne e bi ko bia wo ye ana wo baba kase papa menko giri mienu bone ne papa ene wo fe me yakase ya wo de mati wo de mesio ne di fache me meet me nko Amachi why me ko no nko ti wo di wo yire chama wo yira pamia ma wo se wo tumi fu o se kasanko na wo pamia o se die yo dabi baba wo si nko no mo sa na me se me no wo se mi o ansa wo mi o na nya me ne wa ye wo ko adwa ko e sa fe de o ko sa adwa ye wo ma no ko adwa adan me bi adan Amachi wo ti wo na adwa wo mi konsa e na wo hwe e na wo sa ka che me ko we ni boni farin di yin eye me won da bi no sam se da mi no sa me ade wo ka aya me ya fa se mi o no na me ka sai mi ni mi o na de o ku mi ana se ensa no no mi o why me ko no na mari ene de wo dwi se mi bekum na onim se ewiase emo o takra se ene tubo mu ene me no takra bi anse ene de wo yimi ama wo yire nim ansa no ma se na mo de agudu egu mu eti mu kum obi onko nne onko kina se wa de ye ba mi ti adwo won mu we nwa me se me ma no ya Amachi wo gyina wo ye tia pam ko no wani watem wo ni munya obe na wase no ko wa nya dai e ma nkyere mo se obi ni munya e ma ni watem ko obe ya na wakase tia na fe muti ma ba je na mbi ko piao why piao ene de wo nam ti ena me no fa yonko amate ade adwo bitara nsesi apa yo oba fia ye mfa kwa na nsesi oba twen ye nsa ka o da bi wura na wo nsa ne bi fa chambu sa jimi semti Amachi biti wiye me chese bibi ni oba abotre na ba ko no se ye no tie oba bia na wo se da bia no wa o mtwa me mfa ni ya ha me na nsa wo de enkase nsa de kase mio ansa wo mio sa me se ko won so waji manu asibo ma dwenye na ye why na ye den aso a e wodo a wo de beba me dane adane ya na wura fi se adwendwene a yi so ofra ayi asamoa wura fi se dura adwene a yi sa asamoa bam ana no wase wa ware sa be se ko de ahene ya asam tenten onu abu shafo ngongongo ba jansa nu bi wate kaya de ba ko fo de wudu e be kum na ma ye ya nu bi wani ni tim jo upopo krampa ntia nu bi ana no munti me nam kum na se na nje utima kum mutu kum da di na nanom o ma na o wa to bi ma bin abua se bwanka onyosa abua jata ka wanyose udi be yoni payino fire boye
Me mama so so no so so. Yes. Ya no. Obu se ma ni nwa kitwa na aye. Ya no. Sikai ba ni nwa ron. Obu se ma ni nwa na aye. I'm so Maunya hai. So me mukana ko. Na me da se me no na dai. Sinyo so mo na so. Man fa wa ma. Ya sha ko ni wa. Sikaya kula. Ya ni. Ya mukana. Beyi nkwano be ya beyi. Ya ni be be ya beyi. Joa. Chinese so now what? Na be mo. Yem die e be ya. Na mo me anu po. Kasa. Wunim. Ni su o ma no. Wunim say o ma no. O mo di wo mo chi wade. Why you hwe han mama we? What hurt in su? Nana via ya mi kusieta. Na ye den na koda nko bi kusie. Umponya no wan. Nana me nimbe bia mu de via. Nana me so bo me mate mi kola mi no po. Ene se woni be bi omko bi kusie no. Me ya ti na men kan chiro. Ti ni. O se amamre. E ma san koda no. Anyesa. Hey, Nana me amo. Nana wasa mde nkabi. Nana wasa makabi o. Nyami na meka. Awo ya me anu po. Nana me da wo masbu ame wa. Mo sim na meka chiro. Anunti. Tangoda no. Bra so ne so. E china ana mo ya aduma. Na mate. Hey, gole ya mi. Ngala mi o ade menu pe bi nkan opiom ai Mensa ni ho. Why you doing? Petrus. Mensa, Pogo. Na bibia boko de. Na ho ye pa bia boko. Na wo ho kan ni so ye na ho ye. Wo na ho ye. Na ho ye on. Eye. Mensa. Wo ba fiai. Wa ya de bia mana ye me nwanwa medwe ho a mentiase. Ifia wo ba yi. Wo ne ye. Wo bibia wo ye bia no. A chance and a sumbo. What should I say? Young could be a junior. Naming my name or that. I told the beer you call a fool one year quack or doctorana. Mammy dear, my channel, I told her, me don't know. Now, oh dear, so what do dear in a what a dear. Answer, book. Nana no in Shiravati.
The entire me frewo. Say, if you hire tea, a bushing fear. A bushing fear so no, Sebi, what's na Ayana acquire BPO. So what you say? Na, o share in Sunano, no by be a war, assassin been a war in Sunano. Men are not quampuku, and at the mammy. Na, the wayama me who dream me cacran say, me possess assassin. Ye bombardian ye bibi was so. Ye bombardin duty near ma. Na ochina bino, wouldn't who canino, say me new home poor. Mamma Chemo. If we are sino, see you be ye, and I would ye. Why am I woman? Would near no be beer. Me sorry, cram, and near mammy, dear see for crano. Now was sorry, see. Why are dear? Nanano in Shiram. Ate. Oko me so me da wase se me ba ha no sebi me hu ye dai enfunu wo sebi me busuafo mbokura no de wo ye me no nyesa no de omo ye me ne me yere dan ba ko no esu ye enti se okobo ade fofra ma ye no aha no ye pene sa mensa me di kan ka asem bi kire wo se yonku bi asimunia dia waye no me hu adwire me hu ni sa efiri makuma mu me hu ni sa me boa wa enya me ya dia waye no somboma me ano so son ye me di kan ka asem bi kire wo se aha eye busua fie se mo ankasa mo te ho na mo nya mo dia na ye nya ye dia na brabo na timi akonanim abrabo ye momom so what you say wa said ye wahyasie no na wututu anamo no na brabo so wo bo na obi so wasene a wutimi gina wo abrabo mu so obi an so wasene a na abrabo ama wani aye tintin ama wani atawo de make so what you say into so obi so mo no ma so gina wa wo ye die mu ano no ti de maka no bomodia na fa wadwen fa mame ati that's it. So what do you mean? That's it. That's it. Now, who can you oh, you? And here, me, baba. Why? Me, what them? Why? Mati. Oh, bad, not what you could, why? Mati. Adoma wachewa muamu ni masamwa abamu mienu nti enunti esanse yempe basabasa wo krimu nti empanyinfo tuomu nan esi asem no so na mo nsoso de meka kyerem ne se kom ha ye we yempe basabasa mesramo utumu nan esi so na wiase uton niema na yeto wan ton wa hwan na beto yanto misremu munya baako na praye wohoi uka bomu a emu mame die meti ya manye ni na mempese megie di se beye nokore se boachoa ekwado mefie se wokwa akopa ne chewo yesi me yonko itimi akotu gentia ediri ka didini nu yechi adai ede na moje embe kwa na mami eba ye de seka ne twitwa ewiase utwa wo techere maria na no me na bia munya baako misramo muti de meka no oye wonu ya onso e ana ma nkacho nti ne monchia mo ho ti wani hwenanim umuna akwesi sei unu ya no no mami mo emam
Edaso woni ti. Sorry. Kochi. And so them ja, me the body and the banchi biaba. So I want him. Kochi ni kwenya me na no ni. Ya me nti koma fo nyina. En na sanse papa me so na me yinti no. Na ni bia na mo de ba so mo de penam mu a. Oh, I'm not. Bibi say no na ma say ba. Enam ye say si no tumi no na me nsa de ma. Ah mo ba sia, mo pe eseswa. Eja ma chena say we do so. Dabi Kochi pa cho. Hwe. Mi nya obi a meti modern na mom. Wa ni say be osisi mi a. Na me kra ya. Eja ma chemi sisiu. O de ma che kwache. Here hwem yi enam koto ba ko mbe. Why? Dabia. Obi di bottom mu ade ba. Oba. Enam koto ma de man de ko. Mesrew. So, we de na hwemaye. Enya ne sa. We de jama che. Je why? Jama chena say we de. We de dey. Jama chena hwe body and banchi. Oh, jama che we de. Wo se enum tu ababo. Oh, we jama che. Oh, wo se wodum tu ato. Oh, eja, we de bifa ho, ye bifa. Wodum kwa fa so na kututu abotu. Oh. Anam so fi de ya aboa. Wodum kwa fa so me kwa aboa ba fi. Oh, eja ma che. Men kam wo se ma mo lu so ate. So me brass, me ya body we o. Ah, eja, we de pekuto bi kan ma mesrew. Fi na gwensi fi abi. Tabako. You go to ba kan ho fa ko. Ah, eja ma che no. Fi de ko ne na wa fa ko me. Eja ma che. Me das. Ah. I say we de, da kan mi twa kru mienu bi a say we de besa. Hwe, je kan ho. Eja ma che no. Body ani edu mi ni me kan ho. Why? Eja ma che. Kwache Me das. Ah, we de me bon kan. Ah. Eja ma che. na woni ho ye. Ne ho ye o. Yo, ya chere mo. Me das. We de oba san kwanum. Oh, eja. Se bobo. So obi na de bank ni body ba. Ta na efe we yam. Ni enye bi dia white. Na de bia no afa koche. De bia no afa koche. Wodi ba ye wa woni fufu yi. Adwa mi bo ese nyini no. Atim wa adwa na. Papa, bretwa. De kasa kwa ese. Sa. Ade no kora ne da ho ne yakwa wo so me enka. De bia wo de na makoche abri we wa mai makoda. Ana wo mai nto osida. We na wo de bank ni body abe. E kire benya bia wadi. Enwa ne da ne ma ya fatua. Me de na ya da ne ma fatua. Me de saw. Wo ba na duani ni wa no. So. Papa, what am I being confronted with them so? Ah, Papa. Kora da ho wo me enka da. Me na tesa wo so. Me na wo tesa wo so. Me confrontation yo. Wa boni musa. Hey, wait me ku. Akulisi wo si atiti omu de nya kra o. Ade nkama agro no. Ade hye. Chimite. Nana tumaifu. Chimite mros what Jimiba. Oba. Ene de meda. O meda nje. Yenya ko bobo a ho na etompa no na dem no a Mate. Ana brasisi ya. de ba no. Pimpina. Nana. Sin dadako. Kata bonkum. Bonkum tu après mami papi willy boom. Esuso. How was on black? Sorry. Cow. Apa. Let me hear me say it. Samejo. Mejo. Nina. Mura no. And in is come to. Afalam no e dia numbi. Huh? E dia numbi. Ah. Anum kakra. Wanum kakra. Amensa. Pouco. Aduro so. Ofa. Ebia mpesa mi mbisa wasem. So, minti mi na di akonya na badia.
Fana bena oso be worry. Yeah, akwa. Asem na wabo sui. All faces that Ben and Bear worry. Ebeba. Ofever damn thing. Ebeba. Ya kola pon pa. For just me akra boni you. The cause of fear nyina bidimani hu. Do maso te. The cause nyina wo ni hu. One no dey. The cause nyina mi hu pa. Oh, my akra na kasa. Enyu me o tete on. All faces are body. O da on na o. Eya me da na nya ni ku. E akra boni. Ofa. So the an of a mess and we ye. Ya na ya o ya so ntimi nka. So akra na kasa mu a wo be ka tell me say wo ya kwala wunya no. Wo so mfemfam nko a. Ofa me nya akola o. My son through here, no, many no qua. Antro say when you know from Chicago. Try on Penwa. Go right down confess Canada, my was able. No, that as if I name of the anyone is that. What you mean, Yansa? From our dear part, any part. And my uncle, Let's see, I agree, and I'm going to offer a more for the end. I was on the Hawaii. You know, worry. I'm very near. No. I mean, who? Quada, Nadiasa. I throw here, freedom. Freedom, but you suffer. Zeka mama, zeka mama, babali baba, zeka mama, yo. Nananum. Emusonfu na atwatwe. Ntuna mani mu. Eya busu de osonson. Eni mwoti de okunu enkuru. Amutwa me ho hia. Mugu beni masida. Ene me de mwadihie. Atapen. Ene atakakra. Aba monim. Omafom mu. Omu de omachiwade aka wo mo ho. Nananum. Na atwatwe. Misre e de ama wo mo. Mo fancha wo no. No mo susa. Omo nya sabio. Piao. Midasi. Abina echewa kodie. Bakusiano ni Tony Bra. Kama wo. Wa piano mutu kwan. Mahunyeshi. Okra ama. Famano. Piao. One come. Mini. Okra ama. I'm not good for him. Kuswani piso. Mini. Ena one boom. Hey, Mohana man come. Monfashima na mumu ko sa flo ni se tuturo. Monno ko. Mini membum. We yen press aso. Okra ama. Famano. Why would I what is that come? Piao. Mini. Membum. Okra mini. Ena one boom. Piao. Nano. Mina masi. Ejewa kodie. Obi atinase. Nano. Mina masi. Klano mami. Yo maunya Hawaii. Nano. She no fo. Ni sandi omu jina monim biom. Musio. Esan. Yadie. Ewo mu hu nyina. Muyima wo mu. Mesra musio. Efiri won so. Mesra owo. Efiri won so. Monica sa. Mesra yadie. Efiri won so. Piao.
But me say, you must say now, over your mammy. One of them. Thomas. Come on, you're the wasi. Bema no. O swabere bo. Katachie. Ah. O kasa hu tie. Wachi ngwe no obi ani obi. Bema mu. Na wujina so wati. Wujina so. Usunta. Usunta. Biao. Mori kasa. Mira masinana. Wanu nam. Niya yama atani atai. Ayo mo chiwadie. Awo mde aka wo no. Bese enne, ye insanda ho. E ma nchirima. Sauda na ka sam chewa. Na ukacho na so kokobisa wo maame a. Wo maame no ura na wani fayini. Obi enim sasem we. Enne na mfa maba. Tumfa mu ntie. Mfa nye suade. Yese menko ha, na so be kwa. De beto no. Sema wa na kireti. nekura. E china. Mo bia ko fa ne chiwade mfa nka no. Bia. Ne titiru. Ntafo. Bia, ne pre. Ntafo. Tafo. A wo mu chiri kusie. Mko wi kusie. A enne mo hwe de ato wo mo. Nye na nanu mo a. Kare beto wo mo no kana nye. Mfa wi entu mu tirim. Wanu nam. Mfa bi ton kotodwem. Anu. Mori kasa ma konfo. Ye mejuma. Mi damas. E da onyuma ase. Bia mori kasa. Katachie no. Oba. Meda na akoko. Yo, abusha. Hey, maybe someone moved from my name. Besides, I'm going to send fear. Hey, when judge me, I'm a poor swam of beer. Mammy, dear, Nay, a day. no, opening for Bessie True. Nay, a day. No, mamma, my and I'm the and I'm no. Hey, what is a way of Palabone? Mumman can't some says, so be mamma be a more family fee. As an amadi. It's a day no be a mamma remunama, more family treme. As an amadi. Mammy, dear, and by you are no dear. To do my son. Oh, I'm near perceiving in Tonto. It's here to call back with fear. Na ye kon wine ni didi doko Mo se mo yan kwala bone o ma woni amo we na mo no mo se bi yale ye mo ye ntafo mo nwi kusie mo ye ntafo mo nwi kusie enu ti na me se obi ma mo bibia mo family fie na me hwe ansa na mo de akama no man ka kire mo se mo yan kwala bone he mo jeje mi a mo huni ye o mo huni ye o Eno mo bla ye bla ansa na mo ti akọ This is the series, Nenso. My mom who say, Sakusinu, a yomuchwadi. Adam would become one who say, Kim, Mufriasi. No, na sansi subium. You say, I suppose we. Just him. What? Won't blame me, Bray, and an amodi, Ejumo. Mamma Munum and Mude. Among Kuya. Who say Yamunam, and I'm a brave. Ejiwa Nana meko Fumu kasachire Hey so munni na musa disasa muhuni bi ma ohun dia be be chemo no ame kaka kasachira no Hey na mo hie Jabofo no amamu na ma mo fa na me mrafie na mo makọ afeku bona ya mode afeku bona ya mode na wo adamisa bi so mu no wo adamisa bi so mu no na abehu na yede na na so tete mate apo na nka mo kwa shamu Udioni pecha kanye papa biemwe Papa yasa wasa siswo Wanuni ho chedi aposo wanuni ho Wanuni ho ba diesu wanuni ho Obo abo akraman Nyankopon nuni ho Obo abo apreko Nyame wanuni ho Aponche kokone nkonfem Nyankopon nuni ho Abo abo wansna Nyame wanuni ho Okobo ni pos manum sade mi bo ni pay Udioni pecha kanye papa biemwo Udioni pecha kanye papa biemwe
Papa yasa wasasi swo. Abua waka wonyosa. Abua waka wonyosa. Abua jataka wonyosa. I don't know why you come say. We see you could phone who want it. I don't. Yes, some quan when you are yet so say a day. So then I am a cow, one fat, one tea, Yameka. That's what the idea Chichago will be Naomi yo. Papa be a wa, Yakatios. Papa was a junior cry. We are wage it. What did my woman make a car? What's me, Master Moa? Nanny, may bottom. Let them be na me boo. Nasa wo ye papa, a yemmy yak. And now the Namokocha, a yemmy yak. Then Taffo dear, did I then know what you could see? How come I won't see as I? And I don't come on Korea, or more quiet. It didn't seem in our brewery, and I was drinking. Won't let us. So, yes, if you am a Picasso. The Woko crown, and now Kaya, come a catcher of say, and could I know which you could see in the Vanco. Would you be a pharmacy? Adiaco. It's when we if you call the Yada, and she soon had a number of no my area. Swat a chin, would it not be a bipia? Would you mammy? Yes, all the corn, not the cock. Yes, all found corn, found quadra, Matty. Where Papa Woman, and yet no baby, I don't know. Why? I don't wish it out. And your foot to a book a car. Abu Mensa. I said, watch it. I do my papa. Oh, back in my crumble. Poku. Hey, Rosa. Offer is on us, yes, and you can copy. Hey, offer. Not for the moment, ma. Not in the world before. No problem. I don't get Share the pan and popcorn and sand. Nineteen gem. Ah. I didn't hear you, ma. Now, what did you? Umwa the offer. I'm just out to drink. I am here. What's it? Sure. Come on. Why are we not? Yeah, Kasa. You did and Kasa. Hey, oh, champagne. We don't quite. Over here now, I'm saying, go and why. Ogo. How fast is it? Mommy, blah, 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 blah. Not going to move it. No, if you have a cat, I will see no one. If you have a cat, listen. Hey, say. Mommy, Mama, ba share se da kro. Kwa chi wa ya odi na chi. Yo. You don't need it. Why? Go on.
ɔde di on sha na ba me ya nyi na wo wie boawo mo wa hodin na kwara nso nya hodin why so Yeah, we are done. Your mama konko. Membadu. Mekui wo aduane ni. Mentishe. Hey. You mate. Ode. Eni ha mi yo nkwan ni obon mo wa mintimi eni bio. Bise mekui wo wi mu. Nsa fa mekun kan ho de. Ate. Ti wo bitimi adia ma me nkwan ade a. Na. Am si me catch no. Siro. Ise fi na ekon. Sorry ah. Say susua. Now wa sha se na wudi susua kakaka wow. Ma omuja. Na koto. Oba de onyi sen ya koto. Ta we koto abeboa. Ni sabodi o na wo se wo coffee kira na ko pe biba. Eno ya no akai mi. Nsa no pe bia ba ko ahudi fu mu na akope koto ni bi. Didi. Ama, kai. Ai na me bo se na no be su me ko. Oh. Eno kra die. Anu madam. Enu osumi nko pe. Da ba kokora entoso. Pe be mo. Nti abe yesa wo de. Me bo. Adwene nko a. You know. You mean said the muma wo said the way I bit me ayo mo didi. Aya pa ya bomu. Makoni. Hey. Mati. Pure enen kwa de fa chemi. Why? Mre. Me ma me kwa kompa. Mati. Me ma unsu. Pokuya. Agya Bofoɔ. Me pa chawo. Enye odo be pop dom posim pa. Kame mfa na ma oda. Maka se bia nansa de ene nansa misika bro. Na misika bro. Enye nam sa. Onu twa bia na woden. Me na fo, me no body fo, me no benke fo. En namba no be jobro bia ne. Body na banchi. Na me smaji. Na mo jina me na bia ne mba. Na me kwa na mba. Mfa me. Me pa chawo. Benne enye de twatu. Mate Agya Bofoɔ. Embe bi nsi bi. Why? Bibi ania. Ah. Adwa. No no be fra. Wana be fra me, you be na be fra me. Nya wo ye no. Me ye dey. Wana afra me na ba. Me ye dey. Wo ye dey na dey we ye dey. Openam dua ya se wuam ha ana ama nenam. Ah, adwa. Eja fede ni kwese dua bota. Na wuam ha na wo de namba mu obi. Ah. Enem wuam ha na ba. Wonim pokua. Minni ntidia. Na me manam. Minni ntidia. Na me manam. Awo, dia wo te na nte sa. Me ho mfa me. Na mbaka kira ne. Ya wo da jene ko. Adwa. Se obabirwa. Fufu sa. Sen. Adwa. Sen. Ah, so ba de na mfa. Ano. Kwa. So one is that. So one is that. Hey. Mani nyasembe. Awadia pa. Awadia bi kasa awadia. Se le be Ma bre na mi kra sa. Wo ye jemi nkwaje. So sa. Oyi ko sheni bi hweme nko. Umu ade. Enka mi nyi. Umu anyi wanyi bo. Ai. Wanyi So ya bu ho. Ano ba pare mo me jabo tene. Kwa. Oba pare mo me jabo tene nyere. Se me nya wu ya kwa. Nya dia be wa. Unyansa ofo. Wuni mi nyansa. Ai, wuna winni mi nyansa nti na wo de nam ya. Enam. Na afa dia wo de pema. Enyi ni boda. Enam koi. Enyi ni boda. Wunam na wu ye na bodam. Na wo de chema. Na mi ni sise na ye boda na so de nam koi. Na mi so. Wa de nya nti. Ni so ko. Wo be yo be sa wasa. Ai ka. Agama wa. Sa mi so. Demisa. Mi nya wasa. Demisa. Miko. Demisa. Adai na wako kwa ya mtesa. Adai na kwa ya mtesa. Babuo. Abo me. Babuo. Sebo me. Ajo babuo. Sebo me. Yo. Trase. Ese die biem. Se o trase me hu se wa. Baba fie. Trase.
And say what happened say? Me how ne say? What say? Me how ne say? And no no wo dey pem man. Me how ano no. Ah. Is that you pass and say? Se ma pe obo gbo mo so mo ntre. Me fa ho. Papa. Me nyina kwache the search la wo yo boko. So obo na ni kire me. Say. O na be ka che ma me say, "Onu oba bi gina kokoju." Kwache. Oi. Yeah. Kwache. Azimbia ba mo. Kwache. Azimbia ba mo. Yo. Boachua. Bimbo. Kumiwa. Let's say, Yohoya. Mama is in come. So, wait. Oh, Kumiwa. I say, Agya. Ah, Mama, what did you hear? Eh? Oh. I told you. Say, Papa. Eh, watch it. And so what you know to see oh, yes, in a minute. And the body can why you say, and that won't go to Prima. Who could go to ever separate already? Oh, behind you. Whatever you know, what's that also? Then I didn't know who we are from. I didn't see anybody say who is where we are from. It is my point. Because I am before you tell me, it is my point. Let's go about the going to me. What's up, Puma? What you call that? Who friend me? I will friend me. So, Major. Sorry. Hey, Jan. What's it, whatever my own? Remember, no need accident. I've been there. I don't want you to look over here. I died into Osa. Menoka San Guachi. Ah, Papa. Majimania. Pacho. Majimania. Almost some crow. Majimania. Never quite some out, me boo. Party on the penny. Imbakwe, Madame. Party. There be a wee ya. None of the match of the about the dobe. One time to me. Who are you back? You dobe. Mr. One tell me. What about you back? Mr. One tell me. Ah, Tabano Congo on the Mako. Did I mention? Then I pay. Party back. Over to ah. Over the guy. Over the
pay. The man for What Jimiana? What Jimiana? Papa, mommy, Papa, John, Papa, c'est qu'elle coûte à même personne. Papa, c'est qu'elle coûte à même personne. C'est qu'elle coûte à même personne. Papa, all to Sintian, you know, if you are Obobo Queen. Queen. What you are? Ediasem. Badu. Tia mimi akumi wa be no fi hapa. Kumi wa ketwan. What them? Na ofrefra me. Me pie ba ya. Ose ma me so nfa di mre me. Na sedie. Kumi wa de dro ni pochire bi nsem. Ehwe me suro ni me from me. Me want you me. Badu. Anya me de. We know how. We know how. Okay, what you are. I mean, can you call it what I sit in the winter? And you what you say? Yakoswan. Sebi be fan total tokwa. Yen fa yehundi. Eti wo na wo se obu hadwene mu pi. Sini pipa. Sebi se wonam a de obi beka no. Wo bebu ani eguso. Wo bu nu egu aso. Fi se de ekoso no de okosoro ba fom. Nkofo ebeka ho asem. Obusuafo nya de se omodo ho be che wo sa akeke. Di sa ne ma we nyina de fa ne sa bisro fa ne sa na anya sa na wo ka se wo di sa ne ma we nyina ti a be di akire na afi wo akwa fa se wo ye nipa fo pa ha bedo
woyɛ bɔnefoɔ papa. Oh, sɛ me nua kuma ya bɛgyina ha yɛ nneɛma ho sɛm sɛ na meka wo ka kyerɛ me sɛ memmu m'ani wo so badu wo fi sɛ me fra busua mu na ba ha wo kyine bi menya asɛm a ɛnyɛ busuafoɔ ɛhɔ na mɛkɔ asɛm asi na bɛma a meda w'akyi meka kyerɛ wo a wosi me nsi ma adwene mu pi na nanu bɛdi papa Wachwa. na nanum no bɛdi papa ɛnyɛ masɛm memfa ho badu ɛnkame mpo sɛ wo ba ɛhyɛ me yɛ na nanum no bɛdi wat wuti na yɛ kono sɛ dan nyansa baako koraa ni sɛma a woka nyansa bɛni sɛ woyɛ badwen ba paa ka adeɛ me nua no yɛɛ no ka womfa no tra asa ɛnka sɛ memmu m'ani mu so wate ɛhwɛ m'anim Wachwa. Ma deɛ menim sɛ monyem a na sɛ damu sɛ die yi asɛm no kwara me ka kyerɛ ho wo ka kyerɛ me sɛ no kwara me ka kyerɛ wo sɛ wonsi wadwene pia ɛne nsɛm paa na abɛte na deɛ mesrɛ wo deɛ meka ne sɛ wode si wadwene pi sesei na wowie sɛ wowie a opa na ne wɔ mu atoa so na wadi sameka woyɛ nipafo me wo wie a wo sɛ bɔne ayɛ wadwene mu ma hwɛ wo sɛ badu bɔne wotuo nyinaa bɔne ɛna adware wo twa wo ho ahyia badu me se sɛ ɔbaa pemfo sɛ mekɔdware o sɛ meyɛ den o meka w'akyi ase nanano ɔmo ne wo ni bɔne ni papa wate wowie a nsɛm a wɔkeka ne nyinaa no wurɛ bɛfi nhaa ho why na mo deɛ maa mo nyem a na afa mo tiri mu nhaa ho why afa mi miti wo ko akyi sɛ onyina na osi nsuo na no na de wuti na yɛ sɛ me efi a meta nyinsan na de me ba ha obubu ogu so mewa na makopela no wanso mi mukra mama ansole to me bo asekura ka minyanyansa ne bi ane be fa me ansani Agya Nkansah. Oh, focus ready. Manindi mame. Why? Mama said that I'm not coming, son. No, no, no. Yeah, come on, minute. I'm running. I'm going. Yeah.
Iba. Magem go ha. See amonye be wo dem. Eti mu pass didi. Eh, o pass je. Eh, o dia wo. Ya mo pa. Agya Bofoɔ ne wa chenchena sre na no a wamra ni trim. Ka so nipa nyentu no nipa sro no. Fire boye, udi be yo nipa ye no. Fire boye, se no nipa ni ayo. Fire boy, udi be yo nipa ye no. Fire boy, Agya Bofoɔ nwo. fire boy, udi be yo nipa ye no. Fire boy, Abua wo wanka wonyosa. fire boy, Abua se wanka wonyosa. fire boy, Abua jatanka wanyose. fire boy, Udi be yo nipa ye no. Fire boye.